Eyo nyame asɛm nti no sɛdeɛ kwasɛra bia no anopa ye ba yedi ka bɔ mpa ye tu dwumadi ne hye awurade nsa na nanso ye betu dwumadi na hye Kristo nsa na afei de Kristo ewo edema ya no pe no ato aso nti ye nu asam sɛ ho ye nyame adom bɔkɔ dwuma na aduru so nti wadaro ma fa hye Kristo nsa ema ye adɔfo ne ahwɛfo ne atiefo ye bɔ mpa ye Nyankopɔn ne abankase yɛtumi mu hodenfo yɛda wase yɛkɔso a show de mu kwan hote ne monyam so na mutumi no nkonkon so ɔbɛ ho ba de bedu studio aso biom ne ho bɔne bia na ɛka sɛ hyiranka wode amen bibia du sɛ akoa do asɛm obrɔ me so hu mɔbɔ kɔso aka na ma jatumi no mekasa mfa ne mu amen ma ne fa ne pen kan bia opɛ bia wankasa ma tumi no nkonkon bedi ne mkai ayɛ sɛ bɛ hyew ne monyam Nyankopɔn bambɔfo asema de breti fo na mo na ko kanti fo akoma na kwoto akoma so na otimi de abobra na pio anya graba utumi nti koso aka na me ahode ni fa kan asem pada amen amen yo yeni asam ya da ase bebre yo nyamema ene ahwefo a ena no pay ye no nyina gebre ewo eye dwumadie eso ado bra ye be che nyame asem na ene asɛm a yɛde ba no yɛato din sɛ fa wo haw no ɛhwehwɛ Yesu Kristo akyira kwae na ɔbɛsoɛ wo haw a ɛda wo soɔ no fa hwehwɛ Yesu Kristo akyira kwae na ɔbɛsoɛ na dwumadi a yɛdie nyinaa no so no ɛsa na media no so nti ebia na wopɛ sɛ wosi fam ekotena ka mu ko babi ana bibi etesa bia wokɔ asɔre wotama na so ayebre amawa wuko nyina betima hwɛ program no ɛwɔ Facebook Evangelist Ojewura ana afei so TikTok no so Evangelist Ojewura YouTube Ojewura TV nyakobon hwa on second video no amesro na wa share de ama afoforo dodo nso a ɛhwɛ ɛwɔ TV no so no na me adomo a ye wie pɛ ye bebie phone lines na tum na wafrɛ bia na ohia mpaebɔ bibi ha oni ade ohia nyame nkrɔfo bi amoma boa wɔ mpaebɔ mu a number no na ɛda screen so na 0243 81 97 56 ti number no na ɛda screen so no fra ye benya brɛ na ye no atwetwe nkɔmbɔ Kristo ohira yɛn da amen fa wo haw no ɛhwehwɛ Kristo akyira kwae na ɔbɛsoɛ ewiase asetra mu a yatie yi nukure ni onipa bia wabɛtena asase wesu bia no o how yes o how ɛda so amba na onyame asɛm ɛkasa kyerɛ menu mienu sɛ o how bia ɛda yesu bia no yentua na mɔn ɛmfa nhwehwɛ Kristo akyira kwae na ɔbɛsoɛ yɛn Jemeso amen amen Job chapter 14 verse number 1 hwasem bi ho ma me Job chapter 14 verse number 1 what you say wose onipa oba wo no me ba cho me do for hwe mi ti asem we ye o awurade asam say onipa oba ana achim wo awowo ne na ye tie wa bi hallelujah amen ya setan ye tie why the day ebetimi de nse se ne boa ka sɛ ni wiase a wo tie enye oba na kyem ne wo no bia no Yesu Kristo kura no a enye obarema no oba ene da wo no obefa wo haw no yes hallelujah amen enye oba no barema na da enyim no so ti ase yes but the sense obada oba eyamunti ahɔ na asɛm no wo no the sense obada oba eyafunu mu abosumi kurunti no na etwa sɛ abrabom nsunsuanso bɔne no ebi fa no ho na Yesu Kristo kura yebo ne din no so fa ohane amane mu a na menu mienu ya enna ene agya na hia mu ɛwo ye ba asase so ana ye nhia wɔ hawa na ya na awre ho sɛ ewiase we mu no ba bia ni bia aduru ani sɛ de nyamesoma ya dama na boroso na obi wura wo haw ne atiti mu a na ode nenam ba bia enye
nenam abusumfie nam ɔkɔtofoɔ nkyɛn malamofoɔ nkyɛn ɛbɛwi aseɛ ne agye no sika nyinaa na yɛsa de yadeɛ korankorɔ asa ato no so medɔfo a wohwɛ me ɛna na pai menim yie paa sɛ wasetena mu no wɔhaw ne adwendwen bi ɛda so anadwen mpo wana hallelujah amen obi tumi dwene the whole night ɛnyɛ sɛ n'ani nkum o wɔnya ɔbɛda nanso ɔkɔ dai ɛnsɛm ara nkɔ ka wakoma to yam ɔgyefoɔ bi aba ne ho asɛm na meka kyerɛ ɔnɔpɛi no nhyɛnka yesu kristo din daa amen wɔsɛe Job chapter 14 verse number 1 watwɛ sɛe onipa ɔbaa wo no wɔse wɔnipa dasani a ɔbaa na akye wawowɔ ne na yɛ tiawaa bi na wɔbɛtena asase wei so adi nkyene no mako wɔde de asɔre yɛ dwareɛ so wɔte aseɛ yes awurade asɛm sɛ deɛ bɛyi ne na yɛ tiawaa bi wona ɛyɛ tiawaa bi na ɔhaw ma ɛbɛyɛ awurawo sɛ wobɛtena asase wei so na wabrabɔ anyɛ yie na wɔsɛ wu animguaseɛ wuo ɛyɛ paa o ɛyɛ awurawo sɛm o yɛ na ebinom ka sɛ nyamesom anaasɛ kristo a yɛdi n'akyie no ɔwɔ sɛ nyame asɛm sɛ yɛtwa sɛ yɛfa amanehunu pirimu kopii nyameɛ no but asetena mu yiedie ne asomdwie ɛyɛ akyɛdeɛ kɛseɛ nti asetena wei no asɛm yɛtim no ɔho sɛ wobɛtenam na woanya asomdwie a ɛne nkɔ ama asase so ankɛyɛ nti deɛ baa ne yɛ mmienu nyinaa na sɛ menu mmienu yɛbɛnya asomdwie ama yɛasetena ne yɛabrabɔ nti awurade nyankopɔn se wɔhaw no a wonam mu no fa bra ne nkyɛn na wɔnsoa wo nhyɛnka yesu kristo din daa amen toa so bra onipa ɔbaa wo no ɛti nyame asɛm so onipa no sani a ɔbaa na wowɔ ne na yɛ tiawaa bi wona yɛ tiatia na ɔhaw ma na wɔhaw ma ɛntwɛn ma wohaw ne nko dabi ɛna nipa nyini nkyɛ nipa nyini nkyɛ bɔɔ ni ana wo so wɔte aseɛ yes sɛ wodi agoro a wonkwa nna so ɛbɛtwa ampa nanso wɔhaw no ɛdaw so no ɛnkɔ dabi na wɔbɛhunu ama ne wɔ asase so asa kɔhunu ama ne ɛwɔ bunsɛm gyim ɛyɛ paa o ɛyɛ awerɛhosam awurade nyankopɔn ne dom dɔɔso ɛno nti na wɔfrɛ yesu kristo ade na ma yɛn sɛ yɛn nkwagyeɛ botan sɛ yɛmfa yɛ haw ne yɛn yɛamanneɛ no ɛmɛto no so na ɔnyi ɔhaw no ɛmfiri yɛ so hallelujah amen ɛti wɔ so wɔ nipa da sani a ɔbaa ana akye wawowɔ ne na yɛ tiawaa bi yɛn na ɛyɛ tiatia wɔ asase yi na so ɔhaw ma na wɔhaw nso yɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ ma hallelujah amen wɔhaw deɛ dɔɔso bebree Hey. obu hɔ no mu a awareɛ ho haw da no so paa awaleɛ awareɛ ho haw ɔhwɛ baabi a n'ati fie duro na wonya bɛrima mpo ma ne nsene pa a otumi bisa ne ho sɛ ntumi kura no yɛ nipa bɛyi deɛ onyame de maa nyinaa bi mi wɔ bi bi wɔ ne ho bari mi nhyia bɛrima baako kura wɔ ma brabɔm sɛ wɔde awaresɛm mpo ɛɛto m'anim obi haw no no bi haw paa no bɛrima a ɔbɛba n'akɔm so abɛse ne pɛn so a ɛyɛ obi ekunu ɛyɛ atete kɛseɛ de saa ɔhwɛ me na mepaakyɛw bebree saa ɔhawa bi da so a ɔbarima baako pɛ na mekamfo na ma ɔnɔpa yi wɔne wɔwura yesu kristo ɛyɛ ne nguaseɛ ɛne insult ma ɔbaa sɛ wo nkwa no nyina na sɛ wote wɔ na wopɛ sɛ ɔware na ɔbarima warefoɔ ɛna de biɛ sɛ wopɛ gye abɔnsamfoɔ tumi yɛ nipa bi no no obi ha no sɛ waware mfie mmiɛnsa mfie nso mfie du mfie du num ni awoɔ mpo onya bi ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ nti ama wo tete ɛwɔ abrabɔm wɔn nsenom ɛne wɔ kumafoɔ ɛde ɔhaw ɛwɔ ɛhaw sɛ wɔn hia wɔn nana wɔn hia wɔn ɔfaaseɛ medɔfo yesu kristo nkutoo ɛna bɛtuma yi saa ɔhaw wei afiri wakɔm na wanya asundue nhyɛnka ɔbɔ adeɛ di amen to ɔsɛ opie sɛ nhwiren wɔse ka obiem wɔse onipa ɔbaa wo no onipa ɔbaa na wowɔ ne na yɛ tiawaa bi wona yɛ tiawaa bi na ɔhaw ma na ɔhaw ma wɔhaw yɛwɔ yadeɛ haw yadeɛ haw yadeɛ haw nso gu ahodoɔ mmienu paa yɛwɔ spiritual one ɛne yɛwɔ physical one physical one spiritual adeɛ no wobɛnum wiase no nyina bi nkɔ ɛnkɔ ɛnkɔ da wobɛ skane wobɛ laabo doctor wu hwee doctor wohunu hwee hallelujah amen obi timi kɔ ayaresabea na doctor ka kyerɛ ne sɛ wo yadeɛ no sɛdeɛ si teɛ no
ɛbɛyɛ apɛ baabi fa yehu baabi a yadeɛ no efiri ba na gye sɛ bibi yɛ deɛ bɛyi hallelujah amen di saafoɔ no nyinaa ɔgyeɛ baako pɛ na ɛwɔ hɔ ɛne kristo yes hallelujah amen eti ɛka wɔ hawo a ɛdeda nipa so a ɛdɔɔso bebree mogya mu yadeɛ yes so ɔte aseɛ obu a okura wɔhyɛ yɛ ne da ka so adwuma a ɛsɛ sɛ nkɔɔ yɛ na sika ba mu otimi de tuatua saa rent no nyina adwuma no so asɛe adwuma no asɛe ɔhaw kɛseɛ hallelujah amen na mepɛ sɛ meka kyerɛ ahwɛfoɔ nyina ne sɛ ewiase wei no asɛm yɛtim no ɔhaw bia ne wɔnom a ɛnni awieyɛ o ɔhaw bia wɔ na awieyɛ enti hwɛ wo yie ano ama adwe bia ma ɔtim sɛ ewiase afrɛ na wokɔgye wo nkwa afiri wo nsɛm wohwɛ me abawa adwuma nɔpa yi wohwɛ me abawa adwum sɛ kwan biara so na wɔtwe wɔ mu wobɛgye wo kra firi wo nsɛm medɔfo anidasoɔ da so wɔ hɔ ɔhaw no ntia so nkɔsi daa nti nyame asɛm sɛ menka nkyerɛ ɔnɔpa yi sɛ ɔhaw bi a wonam mu biara no anidasoɔ wɔ hɔ ma wo sɛ wotie anammɔn ɛberɛ a wote aseɛ yi ade ɔhaw no hwehwɛ kristo akyira kwae na ɔyi ɛnesoa no firi wo so nhyɛ nka ɔba adeɛ den amen ɛsiane sɛ awurade yesu kristo ɔdwen yɛ ho nti na onyankopɔn soma ne baa sɛ ɔmɛyi haw ne amanneɛ mfiri so nti no wɔde asɛm bi kyerɛ Matthew chapter 7 verse number 7 Matthew chapter 7 verse number 7 wɔkyerɛ sɛ wɔtwerɛ sɛ yes mummisa enti nyame asɛm sɛ wɔhaw no a ɛdeda yɛn so no nso nti no yɛmmisa yes ɔn sɛ mpanimfoɔ koraa ka akasa bi sɛ wotɔn wɔ yadeɛ a na onya no ɛna nya no aduro wotɔn wɔ yadeɛ a ɛna onya no aduro mɛdafo wɔnante bebree asɔfoɔ so adiifoɔ so wɔakyina berɛ nanso mepawkyɛw bebree anidasoɔ da so wɔ hɔ gyeme so amen amen deɛ ɔma asomdwie no ne ho asɛm na meka kyɛ ɔna nɔpɛ yi yes ɛto asɛm nka nkyɛ ɔ sɛ mummisa yɛmmisa no na ɔbɛma mo na ɔbɛma yɛe monhwehwɛ yɛnhwehwɛ na mobɛhunu na yɛbɛhunu mummom yɛmmom na ɔbɛhini mo na wɔbɛhini na yɛn obiara obisa no hallelujah amen bisa a yɛbisa no so yɛbisa ne mpaabɔm mpaabom nyɛ sɛ wɔhaw da so na wote hɔnom saa na ɔhaw no kɔ ɛyɛ mpaebɔ yes true prayers through prayers yes ana wɔhaw no ɛbɛfiri akɔ hallelujah amen but obi hwɛ yɛ anɔpa yi a efiti last week anaasɛ bosom mmiɛnsa no kora anɔpa yɛ kuro ntimi mu bi medɔfo ɛma ɔhaw no mu mfaw so o ɔgyefoɔ bi wɔ hɔ a wɔsesa hyɛbrɛ ɔgyefoɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ den na yɛsu frɛ na ɔtie yɛe nti ɔhaw no ɛdaw soa no ɛnkɔka wɔn no aduro agu hallelujah amen ɔhaw no ɛdaw soa no ɛnkɔdi ho awu ɔgyefoɔ bi wɔ hɔ wɔne kristo na wɔde ga yɛ bi wɔ tete berɛm na yɛnkyiri mu nso wahyɛ ɛbɔ sɛ sɛ ɛne yɛ haw ne amanneɛ ba ne nkyɛn a ɔbɛyi ɔhaw no musuo no afiri yɛ so nhyɛ nka ɔba deɛ din daa amen Matthew chapter 7 verse number 7 wɔkyɛ sae mimmisa no bɛma mo ɛti wɔ se yɛmmisa na ɔde bɛma yɛn monhwehwɛ na mobɛhunu brother sɛ na nɔpa yi mepakyɛw bebree wobɛbisa awurade hɔ biribi a wɔsɛ wɔde bɛyɛ deɛ bɛyɛ wɔde bɛma mo wɔde bɛma yɛn monhwehwɛ na mobɛhunu sɛ yɛhwehwɛ n'akyiri akwan a yes yɛdeɛ haw no hwehwɛ n'akyiri akwan a mobɛhunu no wɔse yɛbɛhu no na mobɔ mo bɛhini mo na sɛ yɛbɔ mu nso a ɛbɛyɛ deɛ bɛyɛ wobɛhini yɛn hallelujah amen anɔpa yi ɛdeɛ no wabisadeɛ anɔpa yi ɛdeɛ no wakoma so adeɛ a wɔrehwehwɛ mepamokyɛ wo ahwɛfoɔ anidasoɔ da so wɔ hɔ ɛde ma yɛ ɛwɔ wura yesu kristo mu gyeme so amen amen ɛti nyame asɛm sɛ ɛnam ɔhaw a yɛnam mu no nti no yɛntua namɔn anhwehwɛ kristo akyiri akwae sɛdeɛ Matthew no kenkaa no obi tumi ka sɛ ɔhaw ɛda me so deɛ mekɔ abosomfie no ɛfirim so koraa de hia nsɛ me ho bɛtɔ me mebakyɛw bebree bonsam wɔnkyadeɛ kwa wo hallelujah amen ai wɔpɛ ba na wɔsɛn nyame ho na wɔkɔ nsuo so na wɔkɔ malam hɔ saa kyɛdeɛ no nyinaa yɛ fake ɛyɛ ahohommɔne na ne dane nipa na oma bɛhyɛ ɔbaa na wodiem na wawo na ba asase so saa nkwadaa no nyinaa ɛka no mmerɛ nam ɛka nko ah wɔba bɛsɛe w'adwuma ɔbɛsɛe asomdwie a wanya no wɔ fie ana saafoɔ no nso no wɔn nyiri nkyɛ o aduru berɛ a wobɛnya no so mfasoɔ no na wawu kɔ nti they come for temporary reason yes wɔn nkyɛ ana basa nso a wahyɛ wɔn so ɛbɛn sɛ wɔtɔn wɔ kra ama wɔnom
nti wo yɛ tai uwu bɛkɔ gyema akɔhye ampa kɔso apa wo Nyankopɔn fo so gyeme so amen enti brawa mu ya bra ɛwɔ wura Yesu Kristo nti ɔsɛ me nka kyerɛ no pai sɛ wo ha bia da so wɔ brabom biada fa bra ne na ase yɛfrɛ no ɔsoa rɛfoɔ yɛfrɛ no apam kurani nhyɛnka Yesu Kristo din amen bagyini di na onyi ha no mfiri so amen Matthew chapter 7 verse number 8 watch say na obiara obisa no na onipa biada obisa no onya na de ohwehwɛ no na de ohwehwɛ no ohuru hallelujah amen why na kɔ urade nkyɛde ne hawa kɔ ama yehu a ada na kyiakyerɛ nda bisi da who bia no sɛ obi sɛ makɔ Kristo nkyɛe mede me hawa kɔ urade apam me ebi nsi wiase da bia nso no di mu obi ntofo so ja sɛ enka nkyɛw sɛ Kristo mu kura no enidaso bi ani hɔ oboa ye wadinfo atrofo ne azanfo na begura ampa ti sɛ wo anya ni da hɔ na kopie safo bi nkyɛn a deɛ wɔwɔ kura no omegye afiri wo nsɛm bɛro nkyɛ sɛ nyame tumi ni hɔ hallelujah amen Kristo tumi wɔ hɔ na enima bia sɛ Kumasi Sokoban Wood Village True Faith Church International bɛsɔ awurade adom hwɛ na wɔ haw no ɛda wo soɔ no yɛma awurade din mu mpa yɛ mfama wo na hwɛ adanse a wobɛnya no ɔbrabɔ mu nhyɛ nka ɔbaadeɛ din amen na obiara obisa no na obi obisa no wonya na de ɔhwehwɛ no na de ɔhwehwɛ no wohunu na de obom no na de obom no wohene no anaasɛ mu nipa bɛn no wɔ hɔ ɛmfato ho a Yesu Kristo yɛ akyerɛ nipa no no yes hwɛ mfato ho a mepakyɛw Yesu Kristo yɛ no ha wɔse anaasɛ mu nipa bɛn no wɔ hɔ yɛmu nipa bɛn na ɛwɔ hɔ na sɛ de ba bisa no pa no a yɛmu nipa bɛn na gye sɛ awofoɔ ho asɛm na ɔka yes nkwadaa a yɛwu wɔn yi nkwadaa no mu nipa bɛn ɛna ɛwɔ hɔ na sɛ obisa pa no a na akwadaa no bisa agya a wotie me ɛna a wɔhwɛ me na obisa wo sɛ mamaduane ni a ɛyɛ paano a wobɛma ne boɔ mepakyɛw kɔ akɔtam boɔ de ahyɛ akwadaa no nsɛm anaasɛ obisa mpataa anaasɛ obisa wo ɛnam anaa pataa wobɛma no wɔwɔ wobɛyi wɔwɔ ɛde ahyɛ ne nsɛm na sɛ mo a moyɛ bɔnefoɔ nim sɛdeɛ ma mo ma ne pa a yɛ mma yi a yɛawo wuo mu yi akwadaa bi tumi yɛ stɔbɔn paa otumi ka wo sisi so sɛ ɛnna aduane koraa me ma obi ni saa da no koraa na ɔbɛma na fili yie baatan bi anim asɛm a meka yi ampa ɛda koraa no di sɛ hunu a wobu afunu me mu aduane ni ɛnna ɔbɛda kɔm na ɔkeka nsɛm bi oboa ɔbɛhwɛ no ɔtwa aduane no na ɔde akɔhyɛ gyaare hɔ apata no so wɔ wɔkae sɛ akwadaa no daa ne yam yes ɛyere so pa so a ɛyɛ ne ba ampa hallelujah amen ɛna Yesu Kristo ɛka kyɛ yɛn sɛ yes mo mu nipa bɛn na wɔ hɔ yɛmu nipa bɛn na wɔ hɔ na sɛ ne ba bisa no pa no na a ne ba busa no paano a ɔbɛma ne boɔ ɔbɛma no boɔ anaasɛ obisa no mpataa anaasɛ obisa no pataa ɔbɛma no wɔwɔ ɔbɛma no na wɔwɔ sɛ mo a moyɛ bɔnefoɔ nim sɛdeɛ ma mo ma ne pa a pamukyɛ wo nyame asɛm ni o Yes. wɛyɛ Yesu Kristo no ankasa no masɛm wɔse sɛ yɛne ayɛ adebɔnyɛfoɔ monim sɛdeɛ moma mo ma ne pa a yɛnim sɛdeɛ de ne papa ma yɛ maa ɛmpra he na moagya wɔ soro no hallelujah Amen. wɔse mpra he ana moagya wɔ soro no medɔfo a wohwɛ me Yes. yɛwɔ agya bi wɔ hɔ o Ampa. wɔwɔ soro ɔte ase agya a wɔde ne nipa hɔ ampa agya a ɔkura ahumɔborɔ agya a wɔde bɔne kyɛ yes agya a adom ne adɔeɛ ayɛ ne nsa ma wɔwɔ soro ampa wɔn ne wɔagya nɔpa yi yɛ ɔhaw abɛtɔɔ so a wontumi fa ɔhaw no nkɔ kyerɛ no ɛtɔ da asam nipa tumi de nipa hwamɔ paa wɔnhwɛ me wo maame no papa aregye tew because awadeɛ no a wokɔ no ɔmo mpene so ampa ne mi kan bi hallelujah Amen. because sukuu no a wɔsɛ kɔ no ɔmo so ɔmo mpɛ yes akwantuo no apɛ sɛ wotuo no ɔmo ne nye ho ampa praise God amen enti ɛma asetena mu no nipa bi etu hɔ no ani asi wɔ so ɛyɛ ne bɔne wɔhwɛ me wone kyitafoɔ bi a Dabi. obu ɔkora no a ne maame ne papa wu wɔne wɔfa bi wɔne siwa bi wɔne nuaba ne nuaba ma a wɔn twene ne ho mpo asɔre kora ɔkɔɛ no kora no yɛmfa no nyɛ hwee Dabi. medɔfo mekamfo kristo ama a wate yes wɔne wɔne hwamɔ hallelujah Amen. wɔne na ɔyɛ awurakyekyefoɔ a sɛ huna mfa mu kora no sɛ obi pam firi ne mu na wodwane bɛtoa no a ɔgyew ɛyɛ wawa atu yes nti na pai mekamfo no ama wo wɔhaw bi a wona mu bia no fa brɛ ne nan ase wɔbɛsua wɔ mu asomdwie
Shanko ba de ni. Amen. Ka be mo sai. Matthew chapter 7 verse number 11. Wa cho sai. Na se mo ya bonefo nim se de mo ma ne Ya pa. to pon ye fo nim se de den papa me ma. Empra he na maja osoro no. Empra he na ye je wo soro. Emfa ne pa ma wona obisa no. Emfa ne papa nya de ba. Emma wona obisa no. Achede pa ne achede ye penyina firi wanza nwem na eba. Nyankopɔn nkyɛn. Firi Nyankopɔn nkyɛn. Yes. Ekunu no papa no ne ho na wo. Akonturo papa no ne ho na wo. Nya se afre no akotena baabi omo fa omo yi omo ayakare se kata ho baabi. Tukwa no aboka na kona hye ma akugya na si ho. Ebe wi ase sade awure bia. Ebe wi ase na nkramofuoi. De be to media nsum ye mai. No mo sell my life. Enye sa akonturo ni bi. Praise God. Amen. Enye akonturo a wo kwa wo nsan nya adwuma na wo de da street so. Nti dia wo na mu bia da wo hwe se Kristo yare ma no. Fa be pe nanim. Yes. Waya tefo Jemeso amen. Amen. Wasi ye ja owo soro no. Omfa ne pa ma wona obisa. Hallelujah. Amen. Ana no pe ho anu waja. Manu waja. Ene kwese no pai obi achi akokwa hye na motoam e ko duro so konko busum dabim akogunsa. Wasi akrisofo. Yes. Papa no ye ja owo tu ye ho no. Wasi wotesoro. Ampa. Nani echiri fa zase nyina so wonim niema e ba ye nkyɛn a yakoma beto ye yem an wa kye yen se yemra ne nkyɛn e wo mpaabom Yes. na yefo yade sade na de bai antu nanim jeme so amen Amen. Na se mo ya bonefo nim se de ma ne pa. ye ne ya de boyefo nim se de ye de ne pama ye ma Empra he na maja hoso ne fa ne pa ma wona obisa no. ti na ba se matu din se fa wo haw no hwehwe Kristo akira kwai Yes. na obesoa Ampa. fa wo haw ahwehwe Kristo akira kwai obesoa. Hallelujah. Amen. Obi se medaya na tumi bi no mabeda. Medaya na tumi bi no mabeda. Mikata mani na tumi no mabeda. Eyo ha kesi o. Akase. Saw how we be da so na hwe Kristo akira kwaya. Examfo nyina edifo atufo ni asofo atufo yi. Omo no bede da horo. Beka cha o se me no da ana tumi no ebedwane. Oboa. Oboa. Hallelujah. Amen. It is how we mu no. Yesu Kristo nkuto mu na betimi akọ. Ampa. Jemeso amen. Amen. Go. Verse number 12. What you say? Enti ade biara mo pese ni pa nwoma mo no. Enti ade biada ye pese nipa eyema ye no. Mo so mo nyo sa ma won sara. Hallelujah. Amen. Nyankopon na do ye dos. Ampa. It will do for say. Yan for how any and this one. Emra ne nase. Trum pai bomb. So how thou so are entina few. Me dofo otina fia ubedi nkuguo. Bi say ahon bone no. Omu ye adwuma tie nipa. The same di kaka John 14:1. When ba biada oba be transfer so wesu bia Adam bone a wo ye ne ho asotwe no e ho ntade be hyaw. Nti za wa ma Kristo na wa madwane anto na ma wo haw no wonyame enyi mfiri wusu a wo de saa beko chaza obeko no basa. Yes. Jemeso amen. Amen. Oba bi na wo haw kese. Yes. Ni kurani ne haw no na no wodin. Ono agaza transi di hu se ba bi adu no wan sore na wantua na mo anhwe Kristo akira kwaya ne haw no enko na abonsafo be gu na nimase yanhwa no muntu a wotuye Matthew chapter 15 verse number 21. Matthew chapter 15 verse number 21. Masa matu di se fa wo haw ni nyina abra Kristo fa so hwe Kristo na obeyi wo haw no afiri wo so obasua amwanya asundue yangwa Matthew chapter 15 verse number 21. what you say? Wase na Yesu firi okotiro ne si no fam. Abra Yesu Kristo obata as fast as hishuru wo he djumadi a wodi ye pa wode nkwaje ne bae Yes. afei obono moden se obesai ahomboni djuma Ampa. so obesa ahomboni nwumedie Great. sanyarwa bebre. Hallelujah. Amen. Yente do atwako Wase na Yesu firi okotiro ne si no Yesu fam. Kristo ye na djuma ofiri wo ko tiro ani sidom fam Na hwe. na hwe Kena ni ba bi on potam oba beteteam se. Kanani baby ofiri mpotamu ho Abeteteam se. abateteam kire wura Yesu Kristo se Awurade. awurade David ba. humimobo Na umane bi ha me baba dodo. medofo wo mobo Wo mo bo. yana nipa bi nwene wo mo ho wabusuam nipa nya 50 years omu ntwam na omagu. Hallelujah. Amen. Just 3 months wasie nipa miensa. Just 1 year wasie mufi ho wasie nipa beboro 9.
Wedu nyina ye nkonu abone edida nipa so. Nyambone. Hallelujah. Amen. Na sa wo ha we no senye Kristo mu a ebede na timi afiri ho. Ntimi mfiri ho. Eti nyame asam se kana ni baby Obetiatia mu se. Obetiatia mu kire wura Yesu Kristo se. Awurade. David ba. Humi mobo. Na omane bi ha me baba dodo. Na awobani be yare ba. Ha me baba dodo. Ewia se setie mu ayatie ane Ghana ha ane mpotemu a me patcho me dofo a wo hwe me awobani age hwafa. Awomane nko a yankwan ikuru. Na me edu ba bi na me trasidi na me hwe nipa bi abrabo ne nyema bi ana me ya. Baba se timi dresse atade tietietie da da sirim emu apemfo emu akrisofo tade basa no de nam sa eye basa no de nam sa kasafi Sisinjudi asa. ana wo bita kire maso bare me kajo sa tumia woni yan anya no asase wesu no enya tumi ketuo Dabi o. bonsam ni tumi ne so Aso. edi se wo nwane ma hwe kristo a obekwa so do haw na ede bai ato so ana wunya asundue nti oba we no nyame asem se Obetiatia mu se. obetiatia mu kire Yesu Kristo sai awurade David ba. humi mobo Na omane bi ha me baba dodo. na ahombani bi ya de bai Ha me baba dodo. hallelujah Amen. we ya bata na wutie mi afantuma bo wasen Yes. na jinu madache Omaye. mata bebrebe ya kwadro Yes. awo wo mo nkasa ma ye die ene wo masetrem eya no kura hunam fam de wo ye adwuma Ampa. wo hwe na spiritual enjoy Eh? wo ye adwuma den wo sori ahomache obi wo kura no a obehu ne banum ji say weekends sori ahomache no na no okudwomu a obeba nwumire na obeba na nkura na da nti nye weekends ya ohuni manim o ba mo dan show ma school ade o masisi ye anameboa but spiritually ade na ya fa ho kwadum 219 say yan sori anadwo dasuom amo mpa ye nche Yehua ye madache eye die nti but from Sunday to Sunday Monday to Monday no time for prayers Yes. so benya bre akonyame anim ade ne ma ahye awurade nsa wode na dwuma sam ahye awurade nsa wode na ware sam ahye awurade nsa no Onye. hallelujah Amen. but se wantima ntu sa na mo no a oponfo no betima bo wura won sira bam ase won sira Ampa. de ya wo dia no ombeje akogu spiritual hose omo nton omo mfanya hwe na omo diguo na eguo na esai kwa Yes. nto ha bia daw so bia no pai me dofo me kanfo Kristo ama se tua no mo hwe na tira kwai na obeti wo mu asundue nshanka Kristo de da Amen. kwa Matthew chapter 15 verse number 23. wacho sai Nanso wa mu ano. nanso tieni o ose oba no Yes. obetiantem kache Yesu Kristo sai David ba. humi Humi mo bo. mobo Na omane bi ha me baba dodo. homboni bi ya de bai Ha me baba ese dodo. se de homboni hani pa Ano odi o. abrantie ti wodi wotewa na bibia kasa kire na adwen se omomodena mfa no fo onko site bi okọ no no kreke sexual ho a pono obenya hwe eye free bibi na kasa kire no Ah, bibi na yes ah. na wakọ no hwe ne saa na ne ho kire no wana bibia ka kire se de wahunu ni ntino esese nyoma bi pie free ni paduam Ampa. nti geisha soap na wo ho no kofa na tumi na ka kire se twetwe bema Echobema. hallelujah Amen. bewi azo batwetwe ne bema saa na hu asai owia na hu aye no form ahombone na ese winhira ahombone se woni munyam the same thing to a mabinum praise God Amen. na saa wo ha we daw so a me pajo bebre se ne Kristo a obetima de ho Wontimi ne ho. se Kristo nka ho a wo kunu kwa betima firi na chi Yes. se Kristo tumi nka ho a ọbọnfọ no de abufo mu tena mu a se wobufo sọre a unfresuo modi a ho ntọ Yes. werum nyina ya bonsam hawa wodi gu nipa so Ampa. nsanka oba de ni Amen. eti nyame asem se asetem a yatie yi awobone ha nipa dwen sọre tie nipa binom jeme so amen Amen. ado ha ne amane agugu nipa so nanso se sanuma we be free yakwa mu a age se hwe Kristo akira kwai Ampa. etu oba wei na ahobone tete ne ba wo ka asema wo bantie wasem eyem paibo Yes. jeme so amen Amen. enome oba ne da hallelujah Amen. wonu kunu te mo sha ase na bibia kama
nanso nei mo mienu no mabɛyɛ atamfoɔ ɛyɛ mpaebɔ ɛhyɛ sɛ wode sa wo ha wei ahwehwɛ Kristo akyerɛ kwae wɔyɛ ɔso abrɛfoɔ wɔn ka nsɛm kwa abɛ bibi ansie nhyɛn kɔ ba deɛ di daa amen Matthew chapter 15 verse number 23 wɔtwerɛ sɛ yes nanso wɔamoa no na nasuafoɔ no bɛsrɛ no sɛ ɛna nasuafoɔ no ba Yesu nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ gya no kwan ma no nkɔ na ɔteateam di akyi na ɔbua sɛ ɛna Yesu Kristo bua sɛ Israel fie nwaa a wayera no nko ankyɛn na ɔsoma me Israel fie nyanko a wayera no nko ankyɛn na ɔsoma me kɔ na ɔba bɛkoto no ka kyerɛ no sɛ nanso ɔba no nya gyidie bɛkoto Yesu ka kyerɛ ne sɛ Awurade boa me ana ɔbua sɛ ɛna Yesu bua sɛ ɔba sɛ ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mmaduane toma ɛnyɛ fɛ sɛ ɔfa mmaduane toma deɛ bɛyɛ ɛnkramama hallelujah amen wobɛtumi akɔ Nyame naase sɔfoɔ bɛtumi ato sintidua Nyame dwumani bɛtumi ato sintidua ɛma ne mmoa bɛm yes hallelujah amen baabi hɔ no a obi hɔ no a na wɔkɔ hɔ mpaebɔ ɔkɔ asɔre wɔsɛ sɔfo no ka wentimi gyae Nyame ba wɔgyeɛ no ɛwɔ Kristo nsɛm o ne ho asɛm na meka kyerɛ no ɔbaa wei na ɔhaw kɛseɛ ya sɛ nyɛ Kristo a bibia no ɔno a ɛbɛtumi asesa sa ɔhaw no da hallelujah amen wɔbusuam akɔm tumi wɔ hɔ wɔbusuam abosom tumi wɔ hɔ aware fie ɔma nyinaa Yesu Kristo ana ɔba ɔbɛtumi asa no afiri saa ahombɔne mpokyerɛ wem mekamfo no ma ɔnɔpai nhyɛnka Yesu Kristo de daa amen yɛnkɔ Matthew chapter 15 verse number 26 ɔtɔ sɛ ana Yesu bua sɛ no sɛ Yesu ka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ fɛ sɛ ɔfa mmaduane toma nkramama ɛnyɛ fɛ sɛ ɔfa mmaduane toma ma nkramama ana ɔba no bua sɛ Yesu sɛ ɔba no ka kyerɛ Yesu sɛ ɛwɔm Awurade nanso nkrama no so di mpuropuro afiri wɔn nwura mpono so gu fam no bi hallelujah amen nti yɛne a yɛyɛ amanamanmufoɔ a ɛnka yɛnka ho no adompro no abie dagwa ɛde ama yɛ sɛ yɛnante mo mmara no nkyɛe na ɔnyɛ ɔha no mfiri yɛ so ɔbaa no kɔnka nkwagyeɛ ma no ho nanso ɔtu yɛ namɔ no yɛtu so adom no bi so no so nti kɔ wiase ne gyidie ane ma ɔtu yɛ no nti no wɔnya ayaresa ma no babaa ane Yesu bua sɛ no sɛ ɔbaa wogyidie so ɛnyɛma wo sɛdeɛ wopɛ no halleluya amen anɔpa Awurade nto wo gyidie mu ate amen wotua no mɔ bebree woapa ba wɔbɔ ɔdwe mpɔ sɛ asɔre kora wonkɔ bibiew wɔde ɔdwe mpɔ sɛ Nyame asɛm a ɛma nkwagye kora wontie baabi because nnipa bi adi ka di hwamɔ ɛnka akyi wate afei na ne Nyame nkurɔfoɔ kronkronfoɔ no ahyia afei na wadanseɛ na nkwa so ba ɛti na nɔpa yi Awurade ade kasa bi ahyɛ wo sɛ tie yɛ ɛwɔ Kingdom TV so yɛ a wohwɛ adanseɛ bɛba ma wo gyeme so amen Mark chapter 10 verse number 46 mesema samato di sɛ fa wo ha no hwehwɛ Kristo akyira kwae na ɔbɛso kɔ Mark chapter 10 verse number 46 wɔtɔ sɛ wɔtwerɛ sɛ onifani bi ade hunu kɔ wɔduru Yeriko enti Yesu Kristo sa na mo ana okɔduru baabi na kuro ne yɛfrɛ no Jericho na ɔne n'asuafoɔ ne nkurɔfoɔ kɔkɔ bebree firi Yeriko kuro no yɛka Jericho kuro a ɛyɛ Asians cities ni bia kuro no mu yɛntena mu mmɔbra ɛyɛ numi kuro enti abra Israelfoɔ firi wɔn akɔntuo mu ba no wɔbɛto kuro no Onyankopɔn ma wɔn de atontoɔ ɛna tim bubu kuro no afasuo kuro no afasuo no wontimi nwuram ɛɛden so ɔte aseɛ sɛ nyɛ nyame tumi a wontimi nsae no hallelujah enti abrabɔ mu no wɔbu ɔno asa na n'abrabɔ mu ɛteɛ wɔbusua mu no mu ɔden wodeɛ no te sɛ Jericho afasuo Jericho busua mu na woteɛ enti nyɛ wadwen sɛ wobɛtenam without the word of God ɛne nyame tumi watumi abɔ brada wɔyɛ wadwen sɛ wopagya pɛ wɔmbɛtwe asa akyire hallelujah ɛberɛ bɔ hɔ de mpɔ sɛ wobɛyɛ biribi ɛwɔ busua no mu pɛ ɛne yɛde yare ato so ɛne osika nyinaa hye nyame ba mese fa wo ha no brɛ Kristo m hallelujah nti Jericho kuro no yɛ kuro a ɛyɛ nomi kuro ɛnom na aberanteɛ wei akɔtena yes wɔse wɔne n'asuafoɔ ne nkurɔfoɔ kɔkɔ bebree mfiri de akɔ Yeriko enti Yesu Kristo atwam no ɛna wɔhu aberanteɛ Timeo baba Timeo onifirani no wɔte nkwankyɛn srɛsradeɛ na ɔte sɛ yɛ Yesu Nasaretni no abusuabɔ ne mu yɛ tena no abusuabɔ ne aberanteɛ no kɔfiri mu nti no deɛ wɔdie kora ne ho asɛm ayɛ dɛn ɛso no wɔ abusua nipa adwene ne ho sɛ wohwɛ me ɛdu baabi kora wopɛ mu afuro bi hɔ ɛberɛ a wo ne nipa no bɛdi nkɔmmɔ kora na afei na nipa korɔ kora na ɔbɛtan wɔ wohia Kristo
because musua ne edidam nye musua papa nti fa wo bewura Kristo abusuam na fa wo ha no hwehwe na tira kwai na wonsua ni tumi da so ho nsanka Yesu Kristo den da amen wo ya gifo ema won na hwehwe na tira kwai yes na ote se Yesu Nazareth ni no enti ote se Yesu Nazareth ni no ofitia se tiam se oh wo de ha no wote se Yesu Kristo eni twam what is here bodawuru e wo TV so enten wo to so yes ye preach we pet number na the screen so frey jeme so amen amen na ye do bewuro mpabom akopem bra wo bewuru nyame tumi enye nadasam yes jeme so amen amen Mark chapter 7 verse 47 what you say was no what say Yesu Nazareth ni no eti owura no ti say Yesu Kristo na etwam no ofitia se tiam se tiam mu say David ba Yesu homi mobo na ni ba pi kan na nim say nanso ni ba pi kan na nim say omu ana no wa hwe ya wo ha na da so no nipa bi kura be ka che wo say oh me adwere saa na omote ofo na aba ne kan atofo no omu nyina okomba ji hu sika nyina di brother se wutiti sansem no wo ha no be transo ache sisa utiti sansem na wo ha na da so enkoda ye wa din for konkro ye wa so for konkro for ho ye wa sori akinso wo mu tem na ebimu na me ti a me kan wasam de kire ono branin chai na onsia nsanko ba de din amen kakakrama Mark chapter 10 verse 47 no yes ofitia se tiam se eti wotiatia mu David ba Yesu homi mobo na nipa pi kan anim so mu ana no hallelujah amen one ma enkrofon sim mo kan amu na bamu ntino nyankopon do ban wo owura no mobo e ma nani tie aba hallelujah amen Yesu Kristo wansa owura no yade wasane yade ma ne hye Kristo no nyam etina no pamika che o say fa wo ha no hwehwe Kristo etira kwai anopai yade na da so fa hwe na etira kwai obu okura na sam wo pe won konkono e de nyame adwuma bra na Kristo ye kado say obecho obi kwa nsanka oba de din da amen na no na oba bi nso so yare krankro dan so oginu ba bi anye Mark chapter 5 verse number 24 Mark chapter 5 verse number 24 yes wasena oni ni simu koi na enkrofo kwakwo pidi nachi eti Yesu Kristo eye nsankyerani bebre sesa anyarewa bebre eti bra wonam kwa so kro no kwafo kwakwo pidi nachi nkrofo bebre edi Yesu achi na okire ne so na okire Yesu Kristo so na oba bi emoja tu ni mfinhye dumienu ti hayo oba bi emoja atu no mfinhye dumienu moja tu ni asanketo o yenu ama no kra abosome so a omu kọ afichire no enye nkwada asem yo oba bi ane ne de oba bi won ma moja etu no doso ti saafo no omu gya ho ana omani subrem no omu yetu ahwe eba no de ne de doso pa no wonam ho no ma no yetu ahwe moye ha eno kra eba just busumi bia just 3 days 5 days no moja no a eba dodo na ntina ni moye ha no yetu ahwe wenso de wase de ba emfie du ha be ne chen we ana sa moja no so enyan ntamo oba no kra no ne ho bon ontimi nkoni pam hallelujah amen moja tunu finhia sai dumienu yes zarbon ba kono no kwa wasene wa hunu mani pia yasafo bebre na nyame asam se na oba we hunu hen amanye pi e wa yasafo bebre nsem na wa hwere na hode nyina okọ Belgium okọ Canada okọ America tiesi China ho ne yese eye specialist just one thing obi hweye obi akọ India nyina ba yese specialist bi wo ayi ye kan se ayi sunya kwaso yese sirim okọ ho no de ho de tatahwe obi ya mo okọ ye kura no ekọ wiase nipa no kwa asa ne kokodai okọ pa yaresa de asa akoto no hallelujah amen when na yo hawa edida nipa bi so o but oban we no enfie makomako 12 years dumienu bad 12 years yes na emuja etu no ampa na buzawo se ene de maidi sesi onkura ne boy ehye nti sasa how we be de obi so a hwe ka obebo debia ana ade no so no wo bona no pa acha kura to obo so sesa no because a doso ne muja ne tu no hallelujah amen but yen sha dance a oba we nya ye e wo Yesu Kristo mbra wo tua na mo de ne ha hwe Kristo cha kwakọ
Mark chapter 5 verse 26. Yes. Na wa huna mane pi aresafo bebre nsam. Wo se wo huna mane pi e wa aresafo bebre nsam. Na wa hwe na hone nyina nso. Bia na wo hwame wo huna mane bebre. Awo adunsifo nsam, yes. Kapetifo nsam, asofo be nsam, aresafo hodo bebre nsam. Nanso oha na nkoi. Ene da so ho. Wunya ne Kristo nhia. Jemeso amen. Amen. Ko wo se ne wa hwe na hone nyina. Wa tiri na jepade nyina ti obu ho no masam. Ya hiya nyina ye ohaw bi a wo kom. Yare binti, aware binti ene obi dwetire nyina ahye. Adwuma nyina ase. Na dwuma nyina ye basa. Hallelujah. Amen. Ayo bonfo na esa. Hallelujah. Amen. Enti sa wo hawe nyina no na wiye Kristo mu ne wo. Dente do chokwa. Na wa hwere na hode nyina. Wa hwere na hode nyina. Na anye ne yie biara. Na anye ne yie wo bokatu gu kwa. Na emo mekoso a. Na emo ekoso mu ye den. Na bra oti Yesu nka no. E bra wo ti Yesu Kristo nka no. Obefiri na chi nkrofo kwakwo ni mu. Obefiri Yesu Kristo achi wo nkrofo kwakwo ni. Ade ne nsa be kana tade. Ne nsa be kana tade. No kan se. No kan se. Se me ne nsa kana tade nko a. Se me ne nsa kana tade nko a. Me ho be ye me den. Hallelujah. Amen. Anopa yi ugidie na hia. Gidie na hia. Beso Kristo tumi hwe. Beso Kristo adoye hwe. Wori otifo. Won kan sam ensan emfa ntechere ma mfa no sa akwa. Dabi. Obemu nyine di mu adanse. Yes. Hallelujah. Amen. Wonante abre wachina che. Me kanfu True Faith Church International. Kumasi Sokoban Woodbridge. Ye number na the screen so me preach we say Kim Fra. Se nyame nkrofo asofo me hawnie manante abre e dia mu na mre be man. Ye ne wotoncho ye ne wo beto nchia. Me na me kan no graje ye ne wo beto nchia wo Kristo asem. Within 3 months. So when huna dance ya. Hallelujah. Amen. Yenim dia yeka ene dia nyankopon tumi afa ye so ayo. Ampa. Nsango ba dia dinda. Amen. Ko wase no kan se. Wo kan se. Se me ne nsa kana tade nko a. Se me nsa kana tade nko a. Me ho be ye me den. Me ho be ye me den. Na entamana. Na entamara. E moje tunu no twai. Hallelujah. Amen. Entamana. Moje tunu ni nyina twai. We okoto kosu akoko. Ankoto kosu akoko. So bolu. Ankoto bi. Sticker. Ankoto bi. Papa. Ankoto bi. Dadie bi twa dadie. Ankoto bi. Hallelujah. Amen. And just the anointing wo yere fam be ma no dance na ha na ko. Wanye bi. Wo ye bi. Wanye bi. Ghana for Kristofo e be no mo ni na ha. Na me wo ntu sa na mo we. Dabi. Hallelujah. Amen. Na e den ye nya sofo bi, ani achechefo bi, ani adifo ni nkrofo bi o mo system no mo a before say nyam be nsencheje so yes ani ma we. So to pala kugunte sam. Obi obatonton sa nyama bia wa so dem bia wo free Kristo. Nyama nko yi. E ka no kra kire wo. Wo pem kwa wo betie nyankwa. Ampa. Nyame ansuma ye say ye mebu sa abra no. Dabi. Jeme so amen. Amen. Tumi ni wo ho. Na se tumi ni ye nsankyerene a, wan na betima sia no. Nti oba no ekowi ase onya yaresa. Hallelujah. Amen. Esanse Kristo tu ye hunti no. What the Bible nsem bia trai. Matthew chapter 11 verse 25. Me don't for hwe me anopa True Faith Church International. Kumasi Sokoban Wood Village branch. Ana kwesa na anopa bia Kinton TV live. Ye de nyame asema ye mfrɛ mu e de brew. Bomodi na baji Yesu Kristo di fa wo ha ne bra. Na obi enu onu ode ne ha akọ Yesu nkyai ama me pacho bebre wasa akọ ne sapaida kegane ngo Matthew chapter 11 verse 25 what say na bre ni mo Yesu kan se na ebrenu amu na Yesu Kristo ni domihia no ka kire yen se eja ejei osoro ni asase wura osoro ni asase wura me yi wa ye se wodi ni o manya hinta nyansafo me yi wa ye se wodi sa enyansasem we ahinta ahefo enyansafo enenimdefo na wa yi a kire kokoa hallelujah amen abamu panifo be na baba betra no pa we abeka sanse we ase oni adaje dina metufu se me nkuku ho yes adina batim se kujira ka kwam ne ku hunu jai ja batim se num aduo hunu jai ja ba se fa se kan wo hunu jai awudie bia batim bia mesra wo jai ebu okura betima bo wo bi wa brabom sam yes nipa no nanko yo ni daso no bo for say we invest wo nipa nim na dache won so abeboa wa ma won se si fom enkoku no enkobo ni dia ja wo panima Kristo no I shall bless safo nsanko ba de din da amen kekame nko verse number 26 oto say ani eja na ne sana ye woni so wonim ani eja ne sana eye woni so awonim maja de nyoma nyina semensa ati nyame Yesu Kristo se men kan chia me do fa hwe say Yesu Kristo no Onyankopon what nyoma nyina ahye ne nsa na na obi ani mo ba no
na obia nim oba no agye agya no gye agya no na obia nim agya no na obia nso nim agya agye oba no ene de oba no pese wo yin na di kire no ane wona onyankopon pese wo mu hunu Yesu Kristo the din na no nyam. Matthew chapter 11 verse 28. What you say? Mama ye dwuma. Ne san ntina medofo eni ya etem ye Kristo ne. Yes. So o se men kan jo say. Mama ye dwuma bre. Wona wa ye dwuma bre. Na mo so me ne so nyina. Adwuma ye dwuma bre. Ampa. Krono. Adwuma bre. Abufuo. Adwuma bre. Hwe ye ka se ye bo ye bre nti. Ma ye dwuma bre. Bonsama ma nipa bi ye dwuma. Di nkonua to nipa so. Di hunamu nkonua ne nkonua to nipa so. Nti wo bre wa brabom. Wogifo ne ba kopɔ ne Kristo. Jeme so amen. Amen. Ko mama ye dwuma bre. Enti nyame asam se ye ne ye dwuma bre. Ma so mo ne so nyina. Ye bonsam ade ne so duduro agum so nyina da. Mo mra me nkyɛn. Bra Kristo nkyɛn. Na mama mo home. Hallelujah. Amen. Wono bibia anya ne yono. Bibia nso ne ye. Wono wonfa nipa bre ne ye bibi. Dabi. Enti ntren nyame na se nkasa me ha na che. Ana mabamu abu. Hallelujah. Amen. Yire so pass obenya danse. Wasi ye mfa ha no nyina nya de bɛyi. Anto ne so. Na ɔyɛ de bɛyi. Ɔno na ɔbɛ de ɔbɛyɛ. David mu nyina de ɔmo tutu awurade so. Ɔmo twe nyame ni bompaye. Ɛma danse yɛ de bɛyi. Efiri ba ntia no pai. Ma sɛm a me de ba ni tu din sɛ. Fa wo ha no ahwehwɛ Kristo akira kwai na ɔbɛhyew. Ya bre ne nti ana metwitwa so. Nyame ba. True Faith Church International. Kumase Sokoban Good Village branch ana mote yenka ewo Kintom TV so kwesera no pa bia nonso ene de nyame asem ebrew bomade na ba hwe Kristo akira kwai na how bi eda so bia no entra so nkusi da Yesu Kristo di mu o Israel da amen ye nyankopon ne abankese ye da wase hye won manyam wona makoa mu apiche mu ehu se o se nya mu gidie na wo Yesu Kristo ba akwa ba ya mana se ye so se ko so ahu ye mobo na hye gidie de ne nya mu nkwa otumi ntimo so de mure so da amen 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 Yadamase Nyankopon Insha Bebre. A True Faith Church International, Kumasi Sokoba Wood Village, a branch no and another pay, Uti and Kano. Ubet me after Abajumedian Sia, number no and a desk screen so no. Number no at the screen so Ubet me after na what they one of some Abba and I say or comments and I say what drink Abba. The work can be an Ubet me after now what they want some afar. Yeah, number no so abasisi a obetima afre number na that screen so no obetimi afre abadwumadi ni so Sam ya twen say afrefo ebebem no na yegusua de ye kira kwan no etu edwa na mekai ahwefo nyina ne hye Good morning. Hello, good morning. Hello. Yeah, me pacho good morning. Papa, good morning. Yeah, me pacho me do for good morning. Yete won kan we ni baby akasa free. Aja se na me se wa me kase free amaga. Me pacho ma me se wa me nti wa na no pe. Babo, bi sabo pa na efutu tam. Ah, mo de amaye. Amen. Mi sa mo na me titi ho ma ko e bia na me da ho mi tie nya mi asam. Ampa. Eni pe wa hayo e be ti. Yo da kan se me zem mo ka o ti a o be ti agile mo ko fa no ko ma wo yale. Je de ma se nya mi sira mo ne da bia mu ko. Amen. Be ba hobi. Mate Nyankopon Insha Bebre Nyankopon Insha ya da se Wood Village obetime afre abadwumadi no so sia numbers no ene da so no. Hello. Yeah, me pacho good morning. Morning. Yeah, me pacho dini ba ya kasa fu. I'm bank. Me pacho kasa free. Okay, me pacho mi enti we. Me pacho enti won ka me enti o. Me da wa pa. Le wa pa pizza mu pizza mi chamo pa. Amen. Mo ko to na mo pizza. Right. Ya da se Nyankopon so Insha ko so na hwe dwumadi anase program ko so na. Le pa te me ba mo. Me pacho yo ye wie pe.
ye wie pe ye de number no ebe to dwanti my ye be free hanom 80 ya ebo 80 ya na ebe wie ntaka 10 minutes nti koso ana hwe dwumadi ne wie pe ye de number no be to dwa na wa fre no aba na ya bompa ye de wo dwumadi bia hye Kristo nsa ama why that you mo nyame sha ye da ase ye be hwe anim ubetimi afre aba dwumadi ne so number no e the screen so ubetimi afre eye True Faith Church International Kumase hello yes sir me pacho ni baby akase frɛ na no pɛ that's it Santi Achimodampo me pacho me do fu mi ntie we na bu po nshira bu pa amen ose mo preach na kasa mo de se me a de bia ma chemu kra na me honto God bless you o ya bu po nshira mo na ka mo amen na mo nya sponsor amen na de bia mo teme mra ma nti amen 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 Nyankopɔn so shall be brave from Asante Achema Gogo Nyankopɔn insha be brave me do fo ubetimi aba dwumadi ne so ebrewom ubetimi aba so sisi a wo fra ye be peke na ye no adi enkomo hello good morning me do fo me ba chodi ne ba bi akasa fo me ba so me kasa si maduma me ba chodi me do fo me nti ofiri maduma e na do pay passion me program ni wo me ba chodi say hello me passion bebe o ma me dalais kuma me ba o yo me pa chodi ye wo Kumase Sokoban Wood Village enti kwaso na hwe program no ye de number no ebetu dwa na wa fa number no na wa frɛ ye be ma direction ni Nyankopɔn insha straight away from Medoma hello yeah ma me pacho adope good morning pacho good morning e pacho wudi ni baby akasa free e pacho free Santi Achima Gogo me pacho me do fu mi nti adope hello kure dia toma como amen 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 Nyankopɔn so nhyira Nyankopɔn nhyira bebree yɛkyia Asante Achima Gogo adɔfo me wo nyina monkɔ so a na monhwɛ ɛyɛ program yi na Onyankopɔn so bɛkɔ so a ɛhyira yɛ nyina hello obetima abadwumadie no so number no ɛna da screen no so no ɛyɛ True Faith Church International baby a wo hwe free bia no ɛbɛrefoɔ se ɛdidi kwan wa aha didi kwan wa nti nkasa wo akyirikyiri hello Pacho good morning medofo oheneba me pacho udi ne baby akasa free me kasa free Techuma Bro East me pacho yo wadamoro ma me ntie wo free Techuma Bro East the friend of Difo Abraham Jansi True Faith Church International Techuma branch yo Difo so for can be no tumfo Nyankopɔn na na nkoso nhyɛ mo de no so amen amen konko to me ne nkoso anye kese wo amen na mo nkoso amu tumfo Nyankopɔn ne dawo nkyira amama na obia hu se amen amen ye Nyankopɔn na yesom no na nkwa ne ahoɔden tumi ekura na penya amen amen man of God Nyankopɔn nhyira ene empire so ko a wabode amaye God bless you hello oh hello wantimi enyina so edadofo no ase ubetimi afre nya one call hello Bajo good morning good morning hello good morning medofo good morning me bacho mentie ho ewo TV no so ene me kasa wo phone no so why say Erade adom boko me pacho na so me pacho mu preach ya me de papa so makoma so papa na mo problem bi me night fiebe duni me night de tina ma bre ebre ni ebre duru se Erade ma hu na ne monyam ene na dance ye enti number no a e screen so se sia me night me sobet ma pampaye kakra ma me na match dem na kira kwa na kama ba wo wai mate yesere otufo Nyankopɔn se onfa ne nsa ento so ebra a watie na asɛm no onfa ne tumi emmongura wo nanim na ontwe yade bia mfiri wo nanim
na enya yaresa se de ne tumi tie na yen hye na monyam da amen medofo number no and the screen so no obetimi afa ye wie pe dwumadie no frɛ na yen kyerɛ wo ye kyerɛ kwai afei ko so ane tie pen ni pipa ben wo ana wo phone kra obetimi dia record eye message na ye kan eye True Faith Church International yentimi fa afefo bia biem yesrɛ sɛ wantimi anwura mu a ema ne hawo obi ono se bia message no ma meto ahyase oko Facebook sesi ya evangelist ujewra oko hono ma eda ho sesi a obenya ahyase ne nyina atie ana YouTube nso ujewra TV ana TikTok nso ye evangelist ujewra nyagobo nhyira ahwefo nyina yene amote yenkan ye wo Kumase Sokoban Wood Village dodo na afra jiri kokko we original no anye fake ni bia original no enda ye no mo hia fake bi brabam nti True Faith Church International Sokoban Wood Village Kumase Sokoban Wood Village na eba ko pedi whole Ghana Kumase de na mekan Sokoban Wood Village Kumase Sokoban Wood Village Bola Junction ana ye wo me ba cho bebre ba bia wo hwe ye free bia number no na the screen so no bomodna na frɛ ofra ya bete bre no adi nkomo ana adwuma no so ya dodo adwuma de so ofra ba ko na ya bia yentimi ampeke akoso ana frɛ ebenya bre ni adaje na ye no akasa numbers ni etu di ba ko na the screen so no because we are ba ko no so beto aso e de amawo ya wo Kumase Sokoban Wood Bridge se wo free enkran ene ne mpotemu ba yi tek kwan no so wo nyina kosi nkran ene tema ho nyina ofro ka no a ubesi wo Anoga Junction Kumase Anoga Junction wusi wo no mo a Sokoban Wood Village so Wood Village trotro no bu esi ho ofru bia no aka che mate ni se ubesi wo Bola Junction Wood Village trotro no bi wo Anoga Junction ubesi wo Bola Junction usi pe number na the screen so no frɛ na yempeke na yemfa nko eye yempa abobia ho na wankasa usi wa bro say yes 190 wachine na fe na wanya baabi a wo haw no ebenya na wieye saa nso na dodo ehwe free eye soame kwan no so saa kofa makuru ekofa tachiman ene esirem ofenso honum kwan no so nyina no obomodena Africa na bra Kumasi kejetia adum railway police station Kumasi adum railway police station wudu wa pe Sokoban Wood Village ka na bi si wo trotro 6 cities no moje wo furu bia no aka chemete ne se ubesi wo Bola Junction usi pe patcho number na the screen so no frɛ saa so na dodo a ehwe free sunwan ne mpatemu a befa sofo lie ene yi ebuakwa makuro ne saa kwan no so ho no nkawe se passe ho no nyina no faka ne bi wo ka se sofo lie inside ho amenemu ho ukotroto station ho no na wo so wo pe atonsu Kuwait trotro sofo life wo no atonsu Kuwait trotro ufuru be pe kache betin se ubesi wo Kuwait Junction Shanenso Kuwait Junction na usipe number na the screen so no 0243819756 no frɛ ofrɛ pɛ ye be kyerɛw baabi a ya asɔre no wɔ na waba dodo a ehwe o Cape Coast ene Mankasim area ho nyina ho nso so ene Trade side ho nyina no bofuodu ubetumi aba be si Trade Junction usi Trade Junction a na trotro ni bi ho no ma eba Wood Village we sit at the junction ubetimi afa trotro no bi wo ho no ba Wood Village enti we see Wood Village ho a number na the screen so no frɛ na yemefa emfa nko yempa bobia ho obi obi sa da benda be na mo ya asɔre eye ukueda bia anopa no nkono ne ya hye empa bo ase ne apon no mienu saa nso na efiera bia so ye watch night anadwo 10 ne ahyase 3 am ne apon memenda ene ya asɔre yankasa nti frɛ number no na ene ni nkomo na Onyankopɔn be fie so asesa wabrabɔ
nyankopɔn hyira ɛne yɛ ntena kɔ so na hwɛ Kintom TV na ɔtwe sɛ nɛ ɛne yɛ nhyia na onyame bɛfia so ama wɔn nso so wahunu Kristo ɛne mo nyam Kristo nhyira adɔfo no nyinaa amen amen Now settle charging and verse 2 says